a Professor Ebenezer Ayesu. Obiara ni oya adosoni ofi okapemam ha. Oko University of Ghana History Abapasema behu ni dingo. They say Dean of Students ewo Heritage by a Dean of Students, Heritage Christian University College, Amasaman. Then the Wabeka and Sawahay. And when you Afuka Mahu, our Trawafu Mahu, and then Obama Chile, Yain Gayasina, Ubisu Nimbia, Yaman the Fancy Ombra, non so Mekasa, a Prof Wahay, Nayafantu Humaso, Nadachi Chima Supa, one Bisu. And pay Yeshiawaha, Najumedia, Yababi. You will see a better Sanfre professor now. I bet no point now. Mema munyi na maybe nchia if Heritage Christian University, a university, a Church of Christ for a Wakana and Omaye. Na Oka Church of Christ for Ghana, Senia Yakan Basra, a Kwapimdi, Tintima Woman. So I'm a Church of Christ, Oka, a Kwapim, Tintima. If you say a solemn fee, I say 1960. 1970, and a Nena teaching what does. And now, praise before Risha Kwan say, so that you be me a software or become be and or they could fee Church of Christ or a sorry number say Obia or Quenim when you name for your Quenim was an apple school. A Quenim a Mubako Nessa Yanana also the offering teacher kids and the dear Ankasa de Kathleen and our kids of one a woku into why school now. If you have said a soft school. Name ko chade wo ho nkakra nkakra na mekọ America ko ye PhD by no wo ba ese wo fa sabre no so ma ye dwuma wo bi ma me pension sika akọ eni me ka chi nso wo ntwe na mi ki sika wia aba nti sene am hyehyɛ ti wo le no me ma nye contract wo ho pay say me one sorry now and then account no cover by a big gina. Part time now me PhD students history but make many now the 6 year heritage now be. You are no carry if you adults me or those me or adults me offer who be say I use you or mega choose I use you. If said me papa ne dey use. My gasa do offer move for it. Oko na se we hwe ofuri a obechira nti ya shi hawa okapini bia de menware bie nti okapini bia ni wa ya mere usi won pekora won pene ore chere masia fa no no you everyday say nde sa akome Aba na my friend so we make ibi. Onipa odi kan yes hu minim de na fi hu say bi odo so ni abi kwapini
nti memfa me nimdeɛ mmɛboa no yɛ ne na ɔyɛ man a wanya ne baabi kɔ no na ɛyɛ otumfoɔ Opokuware ayi bere na ɔne wɔn wɔ ayɔnkofa kɛse nti ɛm sɛ bere tenten na ɔtena Kumase yɛkɔ na yɛreyɛ research no yɛkyerɛw ka nsɛm ne ade a wohu sɛ mekɔ kwapem paa nti bebisa si mefi na mesi mefi adɔɔso sɛ adɔɔso de obiara mfi na mesɛ mede mefi adɔɔso ɔkɔɔ so si so ɔpɛ sɛ mebue ma no kɛse mefi Amonokuro me nso meyɛɛ m'adwene sɛ merenka da deɛ nti a menka da sɛ mefi Amonokuro ne sɛ adɔɔso ɛna wokɔ Nana Kwasi Botwe fi anaa Kwadwo Kwasi fi a metumi wura dan biara mu ɛkɔda ɛdidi na obiara mmisa me sɛ wofi fa nti ɔkɔbɔɔ ne mpanyimfo amanneɛ sɛ wahu me na ɔka sɛ mefi Amonokuro mengye ntu sɛ bɛgya ato no sɛ mengye ntu ɔpɛ sɛ mebɛka me kuo ahorow a wɔyɛ adwuma wɔ Amonokuro ɛhɔ ne mɛdi adanse ahyɛ me anuonyam sɛ ɛhɔ na afei obroni sɛ me public appearance me baguam ne ade ɛfa me nimdeɛ ho ɛfi ase meda no ase ɛnɛ dɛn yɛreka ɛyɛ asɛm deda hɔ wɔ hɔ nti nimdi ho sɛ ri ɛkɔ yi yɛsi so gyina ɛkɔ ne biribi sɛ mekasa a meteam kakra a wobɛte sɛ mmene no asɛm a mekae no wote wɔ baabi titiri ɔdan a nnipa anim bebree no ɛno na wɔka ɛkɔ wɔ dan mu a ɛka ho na MC-fo no a yɛkɔ ayɛforo ne ayi ase ne ade no a wɔde tuatua no sɛ testing mic 1 testing na otie sɛ nti ɛkwapem wɔ aba hɔ sɛ na ɛno na nnɛ yɛba abɛka ɛho yɛba abɛka kaeɛ ho nti mahyehyɛ wɔ pono so yɛde asɛm no mɛtu gua introduction na afei yɛka kwapem a ɛhefo asase bɛn ɛna nnipa bɛn yɛwie a yɛbɛhu sɛ yɛnim nnipa bi a da biara yɛbɔ dawuru sɛ wɔyɛ kwapemfo ɛnokware nanso yɛwɔ nkurɔfo bi a yɛnte wɔn nka mato din ne sɛ the silent others wɔn a wɔka kwapem history a wɔntaa mmɔ wɔn din yɛwie a nea yɛnim ara ne sɛ wokɔ late a latefo nyinaa yɛ guamfo nanso nhwehwɛmu ne adesua mmienu sɛ yɛwɔ nkurɔfo bi a wɔnyɛ guamfo nso wɔwɔ late afei yɛba Akuropɔn ne Amonokuro mu a obiara nim sɛ ɛyɛ akyɛmfo ɛna ɛbɛtena hɔ nanso yɛhwehwɛ adesua mmienu sɛ yɛwɔ nkurɔfo bi a wɔn nso wɔnyɛ akyɛmfo na wɔwɔ Akuropɔn ne Amonokuro saa nneɛma yi ɛne yɛbɛbobɔ so na yɛahwɛ na mansɛm yi nea ɛgyina so no sɛ 1994 Brekyi boy no ɛmaa Akuapem nkuro bi Akuropɔn Late Adukuro Abiri ɔman no nyinaa tee wɔn ka nti ɛno akyi no wɔbɛka Akuapem a na nea wɔanim ara ne sɛ womfi Akuropɔn a wofie Amonokuro womfi Amonokuro a wofi Late womfi Late a wofi Adukuro nti ɛno ɛna ɛma meyɛɛ sɛ mɛhyɛ daa ahwehwɛ mu na mama wɔn a aka no ada adi nti asɛm a me ne mo ba bɛka yi ɛyɛ ade a makyerɛw makɔ homa mu journal mu wiase afanan nyinaa na ɛde nea metu din ne sɛ one people
many origins. Nipa baako, ku baako, nanso fifi mmea na bɛbu mu. Nti yɛka nkwapem a ɛyɛ fa. Yɛn nyinaa nim sɛ yɛhwɛ Ghana sɛnea wɔahyehyɛ ɔman no a nkwapem wɔ eastern region of Ghana. Na ɛne ɔman ahorow bi ɛna ɛwɔ hye. Yɛn nuanom nkramofo wɔ hɔ, ɛyɛ Yamefo hɔ. Afei, yɛn nuanom Kurɔbofo, sɛ yɛba Nifo atifi kakra a wɔ hɔ. Afei, yɛn nuanom Nim Dwabemfo no wɔ hɔ. Ɛna sɛ yɛsan Abiri Bepɔw no kɔ a, yɛn nua Adoagyirifo a wɔyɛ Akyemfo nso wɔ hɔ. Na saa nneɛma yi, saa nkurɔfo yi, faako a mabɛbu yi, yɛn a yɛwɔ saa ɔhye no mu, yɛn na wɔfrɛ yɛn nkwapemfo. Na yɛhwɛ Ghana abakɔsɛm a, map a edi kan a Oburoni a ɔyɛ Dutchni yɛe ɛyɛ 1629. Ɔbɔɔ latte din wɔ ɔfrɛ no latte bi. Nti na ɛkyerɛ sɛ nkwapem no, yɛka no yɛtumi si yɛn wɔ pi. Ɛka sɛ nkwapem wɔ hɔ ansa na Ghana yɛ dɛn ɛbae. Na yɛn hia asase yɛtaa ka sɛ efi Breku so na abɛsen kɔ Ɛsan Bepɔw no ne ade. Nkwapem a yɛka ne mfi ase. Ne yɛn asase na esi Kwamo so. Ɛntra Kwamo so. Fi Kwamo so a kɔ akɔfa Bembuase, kɔfa Koforidua nyinaa ɛyɛ Akyemegu Akwafo asase. Na Kwamo so a dɔɔso ne ade ka ho no, na ɛyɛ Akyem Maase ɛne Akyem kuro baako sɛ Kukurantu si dɛ ɛna Wɔko so ɛna Nana Safootwe si dɛ kɔe ɔkyeman hɔ kɔsrɛ sɛ wɔmfa Kwamo so kɔfa dɔɔso kɔfa Bembuase ɛbɛfa Ɔkrase na wɔde maa nkwapem. Adwene a yɛsua wɔ mu ne sɛ anka nananom ne n'akyemfo mpanyimfo yɛ pɛ sɛ nkonya a, anka wɔfaa saa hɔ no sɛ wɔn nso wɔne. Nti anka ɛbɛyɛ Akyem New Town anaasɛ Akyem New State. But wɔkɔgyee no, baabiara a obi te no, wogyae. Nti sɛ yɛhwɛ Ɔkrase a, bohu sɛ Latefo ne Ekropɔnfo na ɛwɔ hɔ dodow. Woba nkakra ba Bɛkyia hɔ a, Mampɔnfo na ɛwɔ hɔ. Wokɔ Obum ne ade a, saa na wɔyɛ. Baabiara na obi te no, wogyae sɛ ɔntena hɔ saa. Na ade baako nso a ɛsɛ yɛhu wɔ yɛn asase no ho ne sɛ, ɛyɛ Kuropɔn Akyemfo no ɛne Amonokurofo no, na asase no nyɛ wɔde wɔbɛto. Na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ da aka Kuropɔn de no. Kuropɔn de no a yɛka no nyinaa yɛ ɔhye a ɛbɛda a wɔne Ɔtwerɛfo ɛne Guamfo ntam. Baabi yɛ Mamfe, baabi yɛ Latte, na baabi yɛ Abiri. Ɛhɔ na yɛn nuanom Guamfo, yɛn nenanom no, kekaa wɔn ho bɔ mu hui sɛ ɛsɛ sɛ wɔma Akyemfo na ɛbɛboa wɔn ma wɔkoe no, wɔma wɔn baabi tena. Nti ɛhɔ na wɔhyehyɛe. Ade baako a ɛwɔ yɛn abakɔsɛm mu fa saa ade no ho yɛ agyiraehyɛ bi a wɔyɛɛ wɔ Abiri hɔ a ɛtaa de ntɔkwasɛm ba 1994 ɛbae. Wɔsi saa agyiraehyɛ no mu, wɔdua ɔbo. Na nhyehyɛeɛ ne sɛ, da a ɔbo no bɛfifi no, Akyemfo no bɛsan akɔ wɔn kurom. Me nhwehwɛmu no, saa nkyerɛmu no yɛ naa. Wo a meka si so bio sɛ, yes, wɔde ɔbo bi
isi asase no so as kwahye na nkyeremu no wɔkyerɛ no na ɛyɛ nkakra nea nti ama yɛ na sɛ na kyerɛpɔnfo ɔpɛrɛfo no ne guamfo no nyinaa wɔn adwuma kɛse a wɔyɛ yɛ kurase kue wɔdɔ nti sɛ wokɛsi saa nananom no de ɔbo hyɛɛ fam si sɛ ɔbo ne fiti a na nea ɛsɛ yɛbisa yɛn ho no sɛ nti no wɔnim sɛ wode ɔbo hyɛ fam a ɛmfifi saa nkyerɛmu no ɛnya de ɛgu yɛn nenam no anim ase ɛnyɛ nokware ɛfiri sɛ ne wɔwɔ nimdeɛ kurayɛ wɔ nim paa nti saa nkyerɛmu no ɛnyɛ nkyerɛmu a ɛboa ɛka wo na a yɛde ntɔkwa wo ba wobisa me si ɔbo no nɛne ne wɔde yɛ dɛn a nneɛma bebree nyame tumi aka no sɛ baako ne sɛ na ɛyɛ ɔhye a ɛda akyinifo no aba no ɛne ɔkrɛfo ɛyɛ babiriwfo no wɔ ntam obi bi sɛ nɛne manhwɛfo no so yɛ ɛne latɛfo ɛne ne mpanyinsɛm bɛsi ne yɛhu yɛ but yɛbɛgya ato mu sɛ ka wɔyɛ agyirahyɛde bi wɔ hɔ a daakye ɛsɛ sɛ yɛhwehwɛ yɛn adesua bɛtumi aboa yɛn ahwehwɛ nti ade a ɛwɔ ho bi yɛka daa nea yɛka no sɛ saa akuapɛmfo no ɛyɛ kuw abiɛsa guam akyem ɔkrɛ kuw anan ɔkrɛ ɛne akwamfo a ɛkae akwamfo na ɛkae no emu kɛse ɛne abiri ɛne ɛgyina hɔ saa ɛte ase na yɛn a yɛkyerɛw abakɔsɛm wɔn a esua nipa asetena ne ɛkeka anthropology ne sociology yɛtaa frɛ saa akwamfo no a ɛwɔ abiri no sɛ remnants na remnants no ayɛ borɔfo no analyse a ɛnyɛ dɛ nti wɔn pɛ ɔsɛ remnants mproporowa ne aka ase but ɛnyɛ saa na ade no ti ɔko no akyi no ɔko no fie ase no anasa na akwamfo no a ɛwɔ ha wɔn mu akyekyɛ nti ɔko no akyi no a akyemfo no boae guamfo ne ɔkrɛfo no ma akwamfo no kɔe no wɔn a na nea ɛrekɔ so wɔ akwamu a yɛ nsakyerɛbɛfo no wɔn ani gye wɔn wɔn ankɔ wɔde sɛ nipa no a ɛwɔ abiri nnɛ asomdwee fibra a oburoni gresifo bɛdi yɛn nso asomdwee baeɛ nkabom kɛse wɔ wɔn ntam a wɔkɔ yɛwɔ saa akwamfo no group baako a ɛno mɛka ho asɛm pɛ sɛ meyi wɔn gyina nkyɛn nti yɛka nkorapɔm a yɛmfa kwan yɛn asase ɛfi wotie mpanyinsɛm a ɛtrɛ bi a na yɛn nuamɔ nkramfo especially Medina hɔ parts no nkorapɔmfo tumi mmienu sɛ wɔn nsase bi kɔpem hɔ na wɔde kasa nkrankasa kasa yi wɔfɛ nso obutu si dɛn wɔde ase kɔka bi ɛna yɛn nuam brikumfo so wɔka ɛdi yie saa adanse megye di yie sɛ kan nkorapɔm nsase no ɛbɛkɔ hɔ baabi na ɛgyina hɔ sɛ yɛbɛtɔ yɛn bo ase yɛn mpanyinfo bɛtena ase ahwehwɛ mu mmienu nti yɛn nipa no yɛn abirifo yɛn late abiri gyina hɔ ma akwamufo no late gyina hɔ ma guamfo no na yɛn kae mu sɛ mamfe mampɔn tutu wɔn nso wɔyɛ guamfo na wɔn guankasa no ɛne wɔn ka nea ɛda ne ehu sɛ wɔyɛ guamfo ɔkwan a wɔfa so di ade wɔdi agyade wɔyi ɔhene fi mmarima mu ɛnyɛ mmea mu afei nso anwasɛm baako a ɛwɔ mu ne sɛ wɔn akɔmfo no sɛ akɔm fa wɔn wɔ kasa a wɔka guankasa wɔrekɔdo wie na akɔm ne tew na wɔbɔ kyerɛ na ɔsɛ nyɛ nnam
asase yɛnim ne nti a ɛte saa bateɛ hɔ nti wohwɛ a Mampong yɛ classic example Mampong post office wɔ side no wɔn sɛ wɔn shrine no ɛwɔ hɔ kɛse ɛno ne nti hefo ne the silent others akwapɛmfo bɛn ne yɛbobɔ a yɛde wɔde yɛbɔ wɔn din no na wɔn ebi ne hefo sɛ yɛfa manfe oral tradition wɔn abakɔsɛm a wɔka wɔn kyerɛ wɔ a wɔbɛka kyerɛ wo si wɔn a ɛbɛkyekyere manfe kuro no ɔbaako de Kwadwo Toku de ofi Adanse ɔbaako de Abe ofi Grand Popo na ɔbaako de Akɔte ofi German ɛna Samoa Sehwe ɛyɛ dɛ ne yɛyi sɛ manfefo si wɔn nkyene so a wɔn abobɔ saa nkɔfo yi din Manfe Toku ne Abe German Akɔte aha ɔmene so no agya ako ne Asamoa wɔn na wosi kɔ a wosi bra na wɔka si bra a wosi kɔ nada na alatafo pidgin no wɔka don't go no na kyerɛ sɛ yɛdɛn sɛ yɛde saa wɔn wei no ba borɔfo mu si Manfe Toku and Abe German Akɔte who swallowed the elephants agya ako and Asamoa who when they say go they mean come and when they say come they mean go sɛ saa nkurɔfo yi nni ɛndi adwuma kɛse wɔ manfe kuro ɔman nkyikyi a wɔndi remma wɔn obroni sɛ drum language ɔhene si n'akyi no so a ɔka ne nti ɛno yɛ asɛm baako afei sɛ yɛkɔ amono kurom a wɔasi amono kurom hene wɔkyerɛ no abusua no yi biribiara yi na wɔsi Kwasi Mensah na ɛsɛ wodi hene ne wɔgye tom a wɔde ne kɔ fi bi ahemfi ne oposi tware ɔkwan no mu a bretu no fi hɔ ɛhɔ na wɔde no kɔsie na wɔn atetew no kɔsi bere bi a ɛsɛ sɛ wɔbɛde no bɛbɔ gua de no kyerɛ na wɔayɛ den nti a ɛfi sɛ bere a akyemfo no akyemabuakwafo no baa ebi baa kɔpɔn ebi kɔɔ amono kurom wɔkɔɛ na bretuufo na ɛwɔ nti bretuufo na ɛma wɔn baabi tenae nti no wɔn nhyehyɛe mu no wɔayɛ sɛ saa de wei no ɛsɛ sɛ yɛyɛ na ɛtena hɔ na bretuufo a yɛbɛto wɔn ma yɛn baabi tena a yɛadɔɔso asɛn wɔn no bɛhu yɛn sɛ yɛka wɔn na yɛgye tom sɛ wɔn na ɔma yɛn baabi tenae nti no wɔyɛ saa nhyehyɛe no yɛkɔ aburi a yɛwɔ agonafo na aburi kuro no agonafo no si wɔn bo sɛ ɛyɛ ɔde okitipɛ japɛ ɔtaate bi mi wura fi but ɛhɔ na dompia ahemea ɛkɔpɔn ofi agona osiewu Dana Bɛboɔ kan yes wɔnyɛ akwanfo no bi wɔyɛ agonafo na bibia mu no sɛ abiri rehyia a wɔwɔ nhyehyɛe bi a ɛnam so ma wohu sɛ Bɛboɔ kan no mo na abiri kuro no ɛyɛ dɛn ɛyɛ wɔn dea ɛnyɛ nsakye akwanfo na abiri kuro no ankasa saa na ɛte ɛno akyi no sɛnea medi kankan no wokɔ lata yɛwɔ asomafo wɔ hɔ obiara nso a ɔyɛ ɔsenani na ɔyɛ ɔkani breku so ɛne abiri asomafo wɔ hɔ